yo yenkɔ yɛ dwumadie no so papa sɔfo na wɔtwe nyinaa yɛhwɛ nyame asɛm a ɔse yɛbɛyɛ yɛn ho sɛ soboafo ana mɛyɛ ɔsɛ soboafo de ama wo ayi nyame na ɛkaeɛ na yehu sɛ asa soboafo mmienu bi ɛtea wɔn ka ɔsɛ wɔn timi tena yie na wɔn yɛ de Awurade pɛ no na akɔyɛ asɛm foforɔ bɛyi nyame sɛ yɛsɛ soboafo a yɛsɛ yɛne ne tena yɛtumi ne tena yie no yɛbɛyɛ de Awurade pɛ no na bi a yɛadwene na dane na akɔyɛ de Awurade mpɛ na nyame a ɔhyehyɛ aware na ne bo afuye ebi ti sɛ Ananias ɛne ne yere Safiria ebi ti sɛ Ahab ɔyɛ Israelni na ɔkɔware Jezebel a ɔyɛ amamamu ni ɛkyɛ sɛ Yesu Adam koraa na nyame na kasa enwene no na wɔde yifo brɛ no ankasa koraa no edu baabi no na de Awurade mpɛ no ɔmayɛ enti yɛho sɛ saa deɛ no ɛwɔ hɔ nɛnɛ mepɛ sɛ yɛkɔ yɛhwɛ sɛ sɛ soboafo menu betimi atena wo monya adwenkorɔ ebi wɔ hɔ ana dese bi wɔ hɔ a yɛde pɛ sɛ yɛfɛ firi Bible mu na wowia wode atoto anei wafo a yɛware nanso yɛ adwen nyɛ baako ɛyɛ ana ɛnyɛ ɛno na yɛpɛ sɛ nnɛ yɛhwɛ na yɛhu na nipa a yɛbɛtimi anya ne sɛ so ɛwɔ Bible mu no bɛrima bi ɛne ne yere ɛna yɛpɛ sɛ yɛde wɔn yɛ nhwɛsoɔ na yɛhwɛ sɛ ebi wɔ hɔ ana na ebi wɔ hɔ a yɛhwɛ bi wɔ Bible ɛni ti na yɛ kenka asɛm no yɛbɛhwɛ afiri Samuel nwoma na edi kan etire yɛ 25 yi mu nkron no ɛwa nti yɛn kenka ne nyinaa mitutum akoma na afi yɛde asua bibi kakra wɔ 1 Samuel chapter 25 verse 9 ne kan abisi 10 ne pɛ na medwane aba verse 14 ne aka kakra ne aba verse 18 ne aka kakra ɛsɛ sɛ yɛtoa so yɛbɛtoa so na yɛde aka ho na saa papa yi ne ne yere nye obi asɛ na aban ɛne ne yere Abigail papa yi wɔn yɛ awafo ɛna wɔn bɛɛ no tie ɔyɛ na Abigail ne yɛ ne sɛ so boafo akyɛ sɛ ɔkɔboa ne kunu na du baabi no yɛ kenkan a ebi ho sɛ na wɔn wɔ adwenkorɔ na wɔn ni adwenkorɔ ɛno na yɛpɛ sɛ yɛhwɛ nti wo kan 1 Samuel chapter 25 verse 9 ɔsɛ besi 10 ne sɛ ɛna David mmeranteɛ ne duruyɛ no ɔde David din ɛka asɛm yi nyinaa kyerɛ n'aban anaba tweyɛ na n'aban bua David nkoa ne sɛ hwan ni David na hwan ni Jesse ba ɛnɛ nkoa a wɔtete wɔn ho firi wɔn wuranom ho no dɔɔso eti n'aban enum asɛm ni ofiri hɔ na ne mmeranteɛ no so de amaneɛ no kɔbɔ David to ka verse 13 ba na David sɛ ne mmeranteɛ no so mmɔ wɔn krante no wɔn nkɔ n'aban so na no na verse 14 ne sɛ na mmeranteɛ no mu baako ɛka kyerɛ n'aban yere Abigail sɛ hwɛ David asoma ɔbɔfo firi ɛsrɛ so abɛkyerɛ yɛwura na wɔpoopoo wɔn nso nipa no ɛyɛ ma yɛn sɛ na wanyɛ yɛ bɔne biara na yɛwɔ wura mu hɔ a yɛne wɔn ɛnam nyinaa yɛbi biara anyera da ɔyɛ yɛn ho afɛsuo anadwo ne awia ɛbrɛ a yɛne wɔn ɛteɛ a yɛtwitwa yɛn nwan nyinaa na afei hwɛ na adwene deɛ a wobɛyɛ na wakyere yɛwura ɛne ne fie nyinaa so sabɔne nso wɔyɛ ɔba ohuni a obi ntumi nkasa nkyerɛ no meka 18 no atoa so ɛna Abigail ɛyɛ ntɛm fa paano ahanu ɛne nsa kotokuo mmienu ɛma ɛne nnwan num a wasiesie wɔn ɛne nkyerɛ susudeɛ enum ɛne bobe aba a wabɔ no ntoantoa ahanu ɛde so mfurumu na wɔka kyerɛ ne mmeranteɛ no sɛ monsene anim hwɛ meredi mɔkyi aba bɛpɛ sɛ ɛde si hɔ a papa yɛn ho saa wafo emienu na aba ne yere Abigail anka sɛdeɛ yɛsua ne na awotwi deɛ nyame ade yɛ mu no nkɔpɛ sɛ yɛkɔboa yɛn yɔnko na yɛkɔboa yɛ kunu na ɛne ne yɛ adwenkorɔ ɛne ne timi tena yie
ye hu se bi mu de no mu tena yesu ntena ye na ankoyi ba Abigail na ba de na ba se opopo nani ekire David Crawford na Abigail na ba akwa ba ko bebo Abigail ma ne se wura wapopo David Crawford edihwe de abeye already no na ba se na duane se metimi kan ba ya nka beto se me duane amimi kuma ma mi nwan ni mi nsuo na me de ma mi nwa hwefo no na wo se me mfa ma ba duane ya papa se won fa ma David na yiri so afa na ti de ko papa etende awafo mi no betima atena wo nya adwenkoro bi ho magire se ye dika aka sansem we mu ba bi se anka di no se oba na be ma wokwa aware no onya ne seso boafo ne be ya adwenkoro is the Bible na kan Amos se be no be na nti a wanya adwenkoro nti wo hwemu a adwenkoro no ho hia ewo ya ware anamontuo no mu se boboa me yatimi atena se wanigye ene baako yim ba tore bia ya na ye nya ne sa ebinom nya ne sa na wohwe Abigail ene Naban ya Nabal ya won suban no ense fa okan verse 3 no a 1 Samuel chapter 25 okan verse 3 ni mu miensa no a obema ne din ede Nabal na ne yere din ede Abigail oba no ewa adwenepa na no ho nso efe na obema ne die odin na ne ye nso nye na we karibini nti ohwe a ehya ase free sa asu no oba no wa adwenepa na komado nipa odwene nipa ho babema no die Bible say odin na sem odin ne ye so nye ba wo sika oyobi a sika wo ne nsem oyodefo enti oba ya kwaware odefo a ne suban ye ena oba ne ye enti right from the word go no to mean say baby a la ne ya draw no sa na be kono e say eba asetremu nuoma dia be ma no obi ba megire say sa esu so one oba ne be ya adwenkro ne de entumi mma na oba no enam se ne suban na adwenpa ne nti say ye bribini esua say living with a difficult spouse oni oba ma na oba na some odin etie enti Abigail obi a otumi ne Nabatna se okunu na ono ne suban no nti otumi egya no mam enti senko ono nso kuta Naba suban bi di anka beyiro ho ba nam so ono ne su ne yenti otumi ekrakra Naba etumi ne tena enye ne sika nti no mgire se ne suban no boa no ma otumi ne obi asa o den se den a se de otie nti obetumi ne watena eno ne ka ho bi na otumi ne tena ye enti adwenkro ne de one ne nye nkosi enoma bi wo ha one ne nya adwene ba nam se ono ankasa Abigail no onim se de otie nti na onim se de ne kunu no tie nti otumi ne tena enti eduba bi one ne nya adwene a otumi hu kwa afaso obetumi na tena mana ye enti possibility was say makunya krum makunya yire na oba na be ma na minute na smodin obo ne chem so emmo said odi ne fa ha no so afa ha ba me na maye madwen se me pesem ne sa oba ya na be ma etina se kuna na se yire no me maye madwen se me ne betena no matter said ne subantie enti se ekoba ne sa no a me hwe me ho so ba bia me hwe se wo ye no ma bi ebetim de ntokwa aba no na matwe me ho ase mago no mam said be ya men so na nkofa ha womba enti oba sa na be ma sa no betim ne obi atena a se nkrofo a won chembe hu so odin but ono a de onim se onim kwa afa so control no ho no control no kuna na yire no e wa aware mu enti migire se sa nipa no obetim na atena depending se ono tumi control ono a no ho kane na otumi bua okunu na oyire no so ka ho bi yo ye da se papa said aka no obetimi ne natena ba ka yehwe pa so de a enka esa wa afọ de mu nyina mo kọ ha mi kun se mfa nkwa me mfa nkọ me ne se mfa nkwa me mfa nkọ because wo hwe Jezebel ne Ahab de ya Ahab o ye Israel ni
nyame se me pa abosonso but then no timi convince na man timi beye na badi na badi on timi convince Abigail emani to me enyini ntum entumi ne nkop faako and influence no we passage a ye kenkan de ohwemu a naba suba no oye kwa abonten wanye amfa mafie enti ebetimi aba se ni suba no amfa nko na Abigail so ebetimi aba sa ye obi wo ho a orden ba ba one ne yire ntem dia anani kuru ntem dia wonfa nko ho papa onim se de ho no sitie enti abontenfo so hu abontensefo hu se orden eno no wo ho ene odi osan kwa abontensan mafie ka ho ba yɛn fan sɛ passage we no de no de eyi Abigail sinchen ɛna ɔno na ba ne suban na ɔda na di wa abɔnten no wotie comment a ɔno Abigail ka kyerɛ David no kra na kyerɛ sɛ ɔsɛ mikru de gya no sɛ ya no ɔte which means sɛ ɔba no onim ne kru sɛ de ɔte na onim kwa afa so ɔne ne tena enti yɛ obia na obenya ne nyinaa pɛ saa sɛ nke yɛn kwa ha ne yɛ kɔ no mate asɛm na sɛ me ha ne sɛ aden na Abigail na ehun sa na ba na asɛm ayɛden ana yɛsisi yɛntie metimi pɛsɛ me ne ne tawɔte me ne ne te ba bɛ ma ese mfa nko na ɔne ne yɛ adwen sɛ me ɔne na anya adwen sɛ me ne bɛ kɔ sɛ de ka no nipa bi ayɛ adwen sɛ yɛato asase yɛyi ne trade we so ayɛ adwen sɛ de abosonso bɛba adan no ɔde ɔntimi ne kunu no nya adwene ɛhɔ adwen na ɔntimi ne nya wɔ bɔne kwa so no ɛhɔ na pɛsɛ sɔfo kyerɛ mu kaka okay but wa mbona mane amona mane there be what no ano yɛ sɛ ba ma ɔkaka kyerɛ nkro bɛsi ukwan Sam Jiri Abigail catcher and said David was uncle for or by a so jano, unto me. I was a Nitibia when Bible class and wabble, it is Abrano crano, Utunufu and on fat. And to Majiri say one Abigail, Ibia one yes, seen a bone to me, 3 animal. Bible no cracker, and no, who said what yes, say, or Bonamania emfa. Enti onwa signa ye asiewu abusuano enti nipa otesa no no mani bi wo ho bia ye nka nkyere no ewu an se yaye ye nso ye de asiewu ye na enti eno no ba manyire se obona mani anka beden se obegya nso mfa nko enti me fa nsama aware me ye oba ana me kunu me ho se niam bi wo ha oya enkoyi na ma fa na chi akoye me akoye bibi fofra wo se me koba abusuan de wo so se me kunu hu na ne bu befu ti o me ba so Sofomaame ska we e de bosu we na edididi me so hwe ma ase ne ho fa no me kunu me fa ska kran ko ase da bi ma me so nye sa na me ska na ebedie na ma fa ko afa cha na aduan ne fie na me bo Sofo Badu amane a se ebia de obeta se wo ya ne ho e de ho example o nyi di se me kunu be ka se ma emu no ehọ na mpese ehwe no because eya ade ekoso onkofo aware be ma ne se nye wo ba ne se no ana be ye emfa ha o ma aware ebetimi de hawa ba de hia nyansa ehia nimde ene etumi de yes anu mo no enti selfie se de eba na de wuo ba de animguase bi ba oso anu a na ekire ogbo amane ebufuo no ba kora anu a save situation bi enye se bia se bi o kopedi mo yampe bi nti na wo koye but owuo bi bata ho wase yare se de si kuka kono ohia sika bi o de koto aduru wanom no atena se ba okunu se ompre na oyere se ompre ma wonfa nko ba ohwe se de si tie na wudi akire a nipa ne iwu eno de amjire se otuhu anamo na akire ho ba asem na bufuo bakra no a wase wu situation bi de ye se obaye ne sa se obahwe ama na ewu na akire obosu agusu de mjire se situation bi wo ho a se nipa ne wonya adwe na afi se bese wu situation bi ama enkwa sombo enkwa sombo enti se ye nipa enkwa ahoasam dia mjire se ebufuo ba akire wo kire mu ye na se de Abigail city mjire se ko betimi akire no mu akire so o kan ho asem but enti oye wianse obo amane but na we save situation na wi enti ye de o de kwaje ni monyampe bi amankrofo aka se wo ya ade surukura na wo ya ade se no yire dia ene di problem baba ba say ye wo save situation bi a eye owuo ne nkwade am gire se eye se obeye na akiri wabo amane sense obebu ani agusu na owuo na ba
na eba one ukura na one oyire ni na na ebebre mu mo yo ye da ase ene na ye samra bi me ma enhwe ba bi kakra se ye ya wafo ya won kola me ni me kro na teme ne se so boafo me pese me bai wo ye course we me a me hwa master di hu se akra we oye we beboa akra na akra se me so me pe no ma me se da bi da ma me de me so pese we na oye ma me ne bia ba ko akogina akra na chi ye nyina ya adwena ankope me ma me no me se course na me ba na ye ne me mpe be ma no se me chinchina we na me ma me ba na ye papa ntimi fa ha oma me hwe ba bi adwenkro no ye aboafo but adwenkro ni ho na ne pese hwe aware a ye mie ni nyina ye ntimi decide ade ba ko na emu ha wa etimi de ba no de megire se ye wo kwan ye be wie ye ne be wie yo but beginning no ye wo kwan ahodo ebetimi afa so a ye betimi aka sansem no ye se ebi kura na ye wo ne ukuru na wo ne oyire ntem na mabɔ na ebia be ma no na adwene ana oba na adwene mpren so a megye se ko a step further ma obi ba mu a ebeboa ebi se ye mfa nse no de enye owuo hu asem enye nkwa hu asem ya akwara ne daachi ene yetu hu anamo ena ntiase enye adwuma last you ne ye ka se emma ewo influence ena mema wo tumi power ti influence no se oba ne use ni influence ni ye na be ma so yisu ni die no kwampa so sere be ya ade asomdwe beba fie ho enti eya akwala no ena ye mienu na ye adwene ne daachi ho kwan ye fa so aye no ena ebia enkoyie eya adwentu atoa eye kasapa eye kasade etra bi kura na esese yetumi ema obi fufuro bi a ono so wo saa nimde no obam na oboa ye mu bi a se ye ntiase ebe wie peye eno de megire se yensusu fiti preko pe ntwi mfaso entwi anamo ya na esese yetu hu anamo na yeboa se de be ya ba kono a yemienu na yesi gina ba obi ya de we de nam benkum we de nam nifa kwan ben so na be fa so a eba ye nyina be kwa adwonkro na aboa ye ba na daachi megire se no de ye betimi abobo hu atu hu anamo ama nipa bi abam aboa ama asomdwe aba ba se kwa koduru ba bi na efi se ba ko se chenchina ompre na efi se akwala nso daachi ahia na de oye no so na eboboa de a na o se ye hwe akwala no ono ne de no hihia pa na eno na ya na de ba bi na akofa hawa ba se ba ko beka se nde wona oba no enti eno so de eduru ha na che se ye bonu akodu saa level no se ya kan dru ba bi mpenimfo bi abam akire yemu ye hu se ba kono tin kira no ompe so beye otumi se oni nyina so bi a ne de no a yamfa no anti na ha no amire se no de eduru ha de na o se yetu ha na mo e wo bu akwara ne daachi e da se pa na che se awafo mienu te ne bia yesusu bibi ho ye pese etu anamo bi ne emienu nyina adwene nkobe nkroma e de ohwe se ye no obetimi etu ho anamo se de abigel ye ana ane ontu obetumi etu how ba so what we can no dey because they can be akola dey say o say decision bi wo ha eye enya afa ni ye ko bobo bi kura make kura out of forms e wo choose course no afele de akọ time so ko afa na no ye ko pa busua ye ko pa obi enye na otwe ba ko asem eye na nsa asem ye betumi aka betumi na nsa aka enye ade ye twetwe ho manage na nsa asem betumi aka ese you reason adenti na wo mpa we a wo pa no faso ba ni be firi mu aba ye tena se ye mempa keke wo kire de ntira wo mpa de wo mpa no de ntina wo mpa no ensunsu anso ba ni be firi mu aba wo de na wo fa ne de akwara nso pe no se nkwala no ye ne ye gade wo ebi kura na de akwara ne ka no wo tumi se wo hwe bu nkompoko wani mu atumi se emfa so obi amre no ye se pa na opeso ya keke enti wo na wo ye pani wo tena se dwene ho aburusu ebi a emwa wo daachi ne ye tunofo ye anase ye abofo no so ne ya dwene entumi nsaya o se ye ibusabisa enti mi se ya ade a enye emergency asem ye tena se di ho nkomo na enye adanu akwala no to form so ne ye kodi sa nkomo no
ese sa nkomo no ye hye ase di kakra ye tro akudu baabi ansa nti ya da no ye to form so ne kodi sa nkomo nti ye di sa nkomo no yie ekonanimu a enuru ho na chese nti ase aye adwuma na ya na de ntira yense ebikra akwara no ma me ne papa no kra no wo mo nwene sa no me ho de akwara na ye na ade a nti du baabi na bebra na apem wo na ase wo mu hu de wo mo ye ba se ye abatan a ye dwene ye mba da chi na de sua ho a sa nkomo we ye di awie kra da dansa akwara na kwotwe no wasia ode be ye we ye mfato ho ba ko am je se ye makeke ye we mfato ho keke na ye de ma ba to na bia owura ware ma se dia ye kan abigene na bande die e wo so e koso pa sanse awafo bebre ebi kra ampese ekoto prot no me pe na kan se mana obese me so me pe no bo edi junction aho na ho no kra enkoye ne wo mi krom we si da bi ekrom de ye nsi dan ene enkoye ne ha na no de entiase emma ye pese hu se ni nyina ya na enye ni nyina na ye bone ene enye ni nyina so na ye papa eti papa pese ye de hye kakra tum because said ye ka no misunderstanding na wo ekwan bi entiase emma wa aware mu no eto na bi enye ni nyina na ye bone to na bi so ni nyina ebi so ebetima aye bone ti be da na mehu anasa wafo hu se dia me yire kan dia me kunu kan we dia be ye bone we dia enye bone be da na ehu de omni se ye dwene bibia ye fan se ye wo decision choices ni emienu ni mienu na eye ba obi a won preference obi a wo de ope ye fa mu bia anka ye se no ko ba sa de na che se bible se de kan no se oba bre no ho asema no kru se ni mienu na ye emfa boni ma ni mo ba ko pewe siniwe ba ko su pewe siniwe dia ye njai ma etire no have ni we na oba mre no ho asema no kru na ye mfa jese dia oba no huru no aye sene be ma no dia so na be ma no huru sa nto nte wase na me kire ntira me ka se ni mienu na ye dia ene na ye ma be ma no mfa ne dia no na se ba ko no aye sen ba ko owo nsunsan so bebria ebobo abusua na sen ba ko no a na se ye san so trans ni we ni ye ne ye hwe e se ntira me ka se emema wo power to me enti ono ye tire wa abusua no mu no opese o asisase ni tumi na ni tumi na o asisase na se oye nse de be bobua abusua ni na adaache nye se o de post na ye adwuma enti se me ye be ma na so wadwene na wo kire na mfa nhira mma emfa so mwe mma de a na wo be ma na wo ye no sinto aba o decision mo enti ese ye hu se adwene na da pro nso na ye kire no emodi na ebobua ye enne ne edaachi emodi he na nsunsanso ne befirum aba no ebeye papa amayem eno na ese yedwene ho enye atumi amewo ana influencer amewo enti yedwene ya ankase edaachi ho dia ye betimi make decision ye amana boa emfa ho se oba no na ede ba nanso eno na ye papa se ye bafom ne agitum ne de ye adwuma e baba bobo abusua ni na ama ade hirabre enti eno de baabi a megire se esese oba ni jani di mu eye bra ni mienu na no how bia nche danim e boboa ye ende na se oba ni jani di mu ba ma ese me bisa se enti se ye awarefo na yete na me kunu ya ade bia na me ya ade bi na enye na me na anya adwena me pa cho se me nye bone we Awurade anim da bi onye bone eye wone na anya adwene wo bone ho a bone ho because dia na ban ye na enkoye na ye so ne nya adwene ba ya na ye hwe haw na ewo mu no because dodo na ya no mu so se na me na me kunu ankoya adwene se dia Jezebel to me convince Ahabu na ya so timi ne ya adwenkro yi ada na me so me ni me kuro nya adwenkro na me ti na tua nyame enu me nya bone nyame enim ne ye mfre na atuate sa e be kan se woken kan Korintofoɔ ma edikan etredu miensa wɔka ɔdɔ ho asɛm na asɛm a wɔkan no bi ene sɛ ɔne bɔne anya adwene nti ɔdɔ kan no ene bɔne ɔse emfa bɔne nhyɛ ne yam na ne nye de entene ho ene no kura ne gye eti ade na
but before or say enye de emfata enhwehwe de ye ono nko ane de emfa bone nhyɛ nti ade bia ɛyɛ ɔdɔ no afiri nyame no ene no kre energy nti sɛ bɛrima na ɔbaa no kwan na ɔnam so no yɛ no kre kwan ɛna wahu sɛ kwan na ɔnam so no yɛ na wotu ne ho fo wone ne kasa no wantie na wone na anyɛ adwena wonyɛ bɔne na megire sɛ nyame nso oyɛ nyame so ade tra bia de ho haoba na campus okay how na de ba no nyame aye odomfo so obadwu afrim okay ti wone na anya adwene no eto bia na nsunsanso no bi ne se waware nko ahwa na ehihim ba ebema nyame nso agina wachi sense wone ba ya adwene na woni no mioni na akodi saafo no eba sa na nyame so hwe wo do a wo do be mara na oba no a wone na anya adwene wo saa bɔno ho na ɔgye wo ne abusua ne nyina afrim nti migire sɛ ɛyɛ menene bedi kan kasa wo ho sɛ saa na mo anya opɛ sɛ yetue ɛmoaye ɛtɔra bia fa wo ho ginam bi ɔn sɛ Abigail kɔɛ no ɔgye ne kromfom so ɔtu mu ɔkoto ɔse fa saa mfomso yi agu me so anya me kru de aba no me kru na ayɛ de ba fa hyɛ me obutu ne ti wone na anya adwene ba oje wankokon na mu ba ma no ewo ni David anim na mu oje mfomso no tum se yemfa ngu ono ano so anti oye patafo oye obi opra somwe ba fie na oye patafo anti se mene ba ma na anya adwene a eto bi kra na asem no eye enye mene ni ntem bate wa abonten ba ma na oba mpese okoye bibi wa abonten e de ha obeba me giginem na mene na anya adwene na me koye patafo a ma pata na saa pata na ma pata abusua no ene nipa na oba ne ntem no edi sunsanso bebre papa abre abusua no nti mgire se yese mene na anya adwene wo bone ho na meye patafo na meginem na meji be mana na oba no kra no haw no bia so a na meye ne saa na ma ye nyame so ade yo papa yeda asepa na chese awafo a yetie ye mu bebre afom sanse ye fi se pese yetie ye kunu be se yetie ye re se ahabo ne ye kan se Ananias mudie me tie me yire me tie me kunu nya ni nyina na ye ba ye hu se enua ba Abigail de ene na ba ware wo de ye no kre eto de eda nti se me kunu ye o ye nya me yire de o ye nya Bible ne se yehwe papa nsua 3 John 11 nti senya ene no nkofo aso na ene ne nkoye saade no megye di se how de bi betimi abem na me boa ye behwe how betimi abem na so ni nyina mu no se de papa sofo aka ache na no pen no si e drama Awurade ne ye patafo a nyame begye efiri mu